kwaba me na wadan ho weba hi onko you enti like it na subscribe NYANSAPO TV mame nana na adum ho ne nso ho na ebenya baabi ayetenae na efre ho Asante man enti se wuhunu KM court honom e kire honom asie honom na wo mu sa adan bi wo ho a ye the bricks entire adan kokon ne efre ne entire no na ye ho na ye betrae enti ho na ye betrae no na kire se Asante etrase ye pa ti Asante betrase wiye no na denchira hene no na kire se wodi ye so edi adansefo so enti no wetimi ba ha ebe ye de wo pebia wotie ba se wako akotena ba bi kula etimi kɔ ho asi yisi mami ha ti still na oba ebe tata ye de wo pebia enti no edurubire bi a wotimi ba se wo pe gold na Asantefo ate ye ho agum ni akopebi ni ye de ama no na ni ekopa ni ye tu fom ni ayu enti efiti na galamse no ho enti no na afi de kwaye ya no se na ye ni ye hene no na yere de amane ena wono no de nkyira hene no so na yere de birebire enti no wotu bofo se wo meka nkyira Asantefo hene ne se onfa na yere amane no emere no enti wo so tena ase dwene ho ana ase we de enkoya so ene saade a wono se wo pa amane de a wonfa na yiri birebire no emera na o meji amane ene wo se onfa na yiri ne ma Asantefo de nkra ko se birebire ma de a amane so ma ayo say ode ene ya sen kasa ni sa no se birebire ama na na o se academy say birebire se birebire ma de a amane so ma yo anti nya bebuo enye eya asempa na da twesa abebu ayebu enyina no eya asempa o enti ne no sa wuji bibi afiri me honam ne se wo so fa we mame a blebla mame a sa me so me fa me de blebla ma amane so ma yo enti no e ma akoye sakasaka de ekon eba Asante akon biem sa ba biem ni de nkyira ne Asante kopa enya asem ketewa enti enumu na konfo anochi bepi konfo anochi na mi bi se ofri Asante manimu ena ba na ofri hin na ba konfo anochi ubedu Asante memu wo firi de nkyira ena ba Asante memu ho ne no na konfo anochi na ba kosem no beba mate ti konfa no che ba Asante memu no de ne siye woni na se etutu ne bae enti wo ye na dwen se obeboa no amena ko ade ne ho afiri de nkyira hene nsem sa ne ko konfa no che ne ye na dwen se obeboa na se etutu de odi kan no se etutu odi kai opem so na wade ne ho afiri de nkyira hene ensem intim jakeri enti no Asante memu ha no de ye ya yenyinya ye bro no ni dini ani nyina ni won se asem bi wo wa ye kan ne ya chia no wunnim ye se Bantama ne nsuye bi ne ba enye nsuye bi a ne Bantama bi akogun tetina ye be kon no Bantama eno na baabi a wo be fa se wo ba Asante memu bi a no wo be fa ho ansa sa na eno na koye epono a ye fa muwa Asante man enti baabi a Bantama baamu won baamu won no di won ehona Asantefo na boja funuma
The fluma ye de ade. Ya boja ya soja kukukuku ya edere. Eni wo mu de wen. Ikuru ser kan ye ni wo no. Ija na ye so aye de wen. Enti ye nipa na ya ti wo mu agumu no a. Wo mu so asi so aye kokon no no. Na wo mu so BBC na wo beba na wa bebo wo hena mane ya. Wo fiti na wo ba. Ye wa asem bi wo ho aya se no enti sa. Wo fiti na wo ba no. Na wo tiem. Fi se beebi a wo mu aboja funuma no. Edo mema na kese no ejina kwa na no wo mu akoyanim kakra. Ase wo duru ho a witiri ni wo. Ye betwa enti wo a wo ye kromani no a wo kae ho na wo ba no wo fiti be se mefa nsa ha ne beebi adua kusu yiwe na wo tie mu ba na o ka de asem na o de wo ka hinimio wo pono hinimio wo pono hinimio wo sebre kete esi Bantama ko tie hinime na se hinime na wunti na meba ne bia be hua ne ehunu se wiye ti a wo ba ha tinye bambia ne bambia ntoma wasma wo de ba na benya kono twam so ofiri bunu na ebe so ofiri sehwi na ebe so ofiri denchira na ebe so tone ho kakra wo be bai ho ntoma me ehunu se ba wo ba no nya ne bone kwan so enti wade e wo kro no wuduru kro no ho a eho no ne de odi kro bi abeba ho ntoma enti wo de ye ubi bi ado de mfa de bone nko ho be ba ho ntoma ansa na wako Bantama wetim fo sa hene ho no wotie tinana so ntro no nipa ni twa ade bone na ade ba so onya kwa ama ntimi ntira Bantama no nsi kwa ama ntina sano na etu twa ba no na chese Asante fo no de Asante hene de ne sa hene ne Bantama hene nya ade a wo benya kwanya tra no abedi bone wo eno ne Bantama Sanya ba bia ntoma o. Eye bai ho ntoma. Wo be bai ho ntoma. Wa asem no. Ye kasa wo bai bibia me fra we me di akekere me hwi. Na wo bai. Wo bai ya no. Wo hu se wasene mu na. Wa asem no. Wo bai ho ntoma. Wo bai ho ntoma. Enya ba ntoma. Enya ba. Ebia ntoma. Jo. Be bai ho ntoma. Me na wo pejani mu kakra bi o ba wai. Onko yo ene yaduru ha no ebesua de pansa de afiri ha ko enti se anya ensuo bi a da Bantama baabia na yese baa bi ntuma koka ho nana ansa na abesori no kire me ho no ase kakra bi no na mpanimfo de ne mahunta nkona saa ti se bia no obi firi baabi ena wo ba betotowa no te se sisi aidi ni wo enti akola aketo wonim enti yan kan dwa emfa nkyere enti Asante bibia na yedi suma enti eya na yakoma no yes Bantama de asasem ni ho wo hunu sese e wotimfo ne sahene na wo hodi agora wunya kwa mpie anu ntini ne Bantama a wo baya asem ne ho ne Bantama eho no de wuduru ho a wontimi mfa bibi suma enti ye nka ma ehu ne sa ti so de bibi na yebe suma de wuduru ho a na abi eni ene de ya fa ne fupa o a obi a timi ko ho ebe yo ya tinana ye da sepa se ne de wo kire ya de na so opeja ni mu kakra bi aba ho oba ye be bisa no ana say ya dada ye pa o enya ensuo ba bia nsuo bia ni ho a ena ne ntoma na enti ne ya na o muka no radio so che na ba ensuo ba ne ntoma na ensuo ba ne ntoma na enu nti ena empanyini bi bi say ejama kusu kwase pa ne kohwe ejama kusu no eyede ade a eye dua bi eye ahoma ase dua na se no
eya ahoma ketewa bi na so beduru wono ebua kusu che amanwu ye wo enu se yedua kese ye aha wokọ ase pa na abehunu ni dua ban te se ye fia ya ahoma ne sa ho ahoma fia na esu na ye kusu aginnunu sa na tie enti nsem bebre ba ye ka ne ban ye bi kura ka se ye se be ma bi yirai ene ye pe no aye na enu de Bantama ne de ye nimti no te se edin bebrebe enchasanchirase no dosun obia woni de na enya wa ka enim se otumfo sahene nti sa ne sahene ne te ho ne sahene a woti wonti na wo ba ho a yesa wa mbai won na wo ba ho a ya makokwan Bantama nkata ho ema ho na watwam hey o bai ho wo hunu de wo de ba na no nya kono wura kwa ama hey ke Bantama nti wetim fo sahene ene Bantama yo nana o answer na benum so arafo like and subscribe wate and then nana ma me hu kra dwiri me hey inside na ye mpanimfo binum a yenya omo enya tase enya se nim na omo nimo aburusu o na wo so omoto ye bo ase na omo kompanimfo ho ye nana no mo achete se ye nana ya ye wonum che wa hai na o kire ye abakosem yete ani kakra bia ani eso ye de kire ye nkirima ani ye nkiriba de ye yira o ye yira enti na NYANSAPO TV wo ho no me say like and subscribe ma me why na enum su aba ye ba